wo mu se ntafo ete se bosom ntafo a yawo won mu yawo omo te se bosom saa oh yes ntafo ete se bosom nti oni omu ofi a eni se odidi gya won eni se odidi gya won ewo mu wo mu aye ewo mu wo mu a ye siesie ntafo se de siesie bosom no aha eye Ben Gift Media medin ene Kofia Mojansa ocha mo bontutu sabi empani so ye bi na anye ya ateteko atufo emra etwa mu me ne Mr. Benyane eba ba twetwe nkomo bebre efa ya mamre ne yamane ho sene ya yesi ekura ye mudi mu ankasa sabi before ebre gu mu afede masan aba ne nchen bi mu ise nipa no a efre no se san ko papa nchen na ntwetwe nkomo na yentie sene ya niema ekọ fisa mamre ne yamane de bebre nye krado se omu beto atwene nti omu ne gi amamre ne amamre ho no epia me se Kofia mokọ ne nchen na motwe nkomo na papa mame ne nkomo papa ne nkomo no ede ene ntina matra eyeyeji nkanchena ketegire nkuro bebre na maba bedu ne nchen ewo balai mekọ ne nchen ne atwe nkomo ba komunu bi afa ya amamre ne amane ho se ne ya esiko bema ndam se ya ba bia mo akwa banso ya ekwan so bako de blend ya bre mo kwan no na mama wo mo nhwe no mo nyama mo na aja ya ben ne den bia wa ben sam abansam enye easy ibi twa nsu yi ya ye tra ye free makango eba ne de emse omu agu ho no so kakra we ba o se monfa power na nhamensa obanso no okọ ampo na etia we so ba o se monfa power na nhamensa wo de ma na no so ko me etia na etie fi salaka eba mfuturo nko a eba beduru kum di saa na eba beduru pandai enye easy kura abusuan akwase ho Ben Gift Media ho no wa like na wa share wa subscribe na obi nso a wo pe bi ahwe ono so anya bi abri ne abi nyina ya de bi edituma na won so onsa aka no won se Ben Gift Media yaba na oy yenko dwuma de nso Mr. Benyane mpom tesen nyamana dom na no ba yetwe nkomo bebre efa yamamre ene yamane ho na me question ba ko a me producer eye David Lewuya Gane o se me misaw na o ka se yase obi efie bosom ho ana sa atumi no ho na abusuafo no afiri mu kọ na wo fie ho na nipa ne se ono de sebi okwa asori ntino ontumi masa abosom no aduane ndi ne sunsun aso bi wo ho ampa se ne ayeka pepa sho no kresa sunsun aso bi e wo ho pa se bosom wo fie na se wo nema bi a wo de mabosom no na se edumbre bi na se nipa no wo twem kọ na mo amaka fie wo mo se mo masa abosom no aduane a pepa sho ebe be sabri bi afiri mo ebe meme mame na kofa bae ana papa na kofa bae enye me na me kofa bae na empo ebi mpo a me nyine beto saa de no wo efie ho okay na me nyine ye no ma mfa me ho anwuram anse de me fa eye Kristosom ekwan so na se mo afiri mu na se menene ni twa kan ede na obabi sa bibi firi mu ho abra menene ni twa kan bia pepa sho abosonsam abosonsam Kristosam so ye Kristosam so Kristosam pepa sho o papa wa twem kọ no no sonsom kra enjao se wa ja bibi ato ajapade a wo papa aja ato na papa ne tiase no nim se saa de no meme makoma nim na anase me sunsum bi ani akire mempe no yes obetumi abeha me wo pan obetumi abeha wo papa no obetumi abeha obeyi neme bi adade even asori mpo a wo kọ no se osofo no te sankra ontumi yi mfre wo so because sonsom na anya betena wo so asofo ne bi ye powerful prophet me paucho asofo ebe ye powerful omonse na abosomfo Mr. Benyane oh yeah controversial issue pa na asofo ye powerful crowd onse na abosomfo sa oh na se sonsom na betena wo mu dada wo papa saman no abetena wo mu bosom so ne sonsom no abetena wo mu nti ebe de na asofo otimi ayi afri wo so nti yamfom so se unyi ni se yamfom so be kwa kofa saa de na bafie na obeka se me de me man me yire me man nyina ati e de akwa akọhye saa de na asese embo mu ho ban eno na ma se obi akomandi achi no kwa asori mpo a na akwa akoba se sinchina ade ne san yedi na chi no nti unyi ni se yamfom so se awofo ne yesa me pa cho enye mfom so se wo be ni ngi ade ho na chinchina odi ni chi me pa cho enye mfom so eye dan aso se chinchina twan ono omba mbedi chi a still no sonsom no of course wa born din
ewo ade no mu nti metu aka kyerɛ papa sɛ ma mbo me din fa nhyɛ bosom bia o ntimi ka nkyerɛ no wo papa edan a wo papa no nti ono de odin bɛka ho ba wo se wo nsom a ono ontimi nkɔfa wo kyenkyena atwɛn na mbom emre no so a enye obi na bɛka kyerɛ wo na wo bɛba emre no so a wo na wo bɛba ebetumi aba sɛ yamfa meti anhyɛ aseɛ enso metumi anam ma bosom na aba abɛbɔ me ho ban wabra me din meti enhyɛ aseɛ mempɛ na sɛ mokwan bia so me pa twa ane bebre wo sa ai ɛna na wo ka asɛm ni sɛ kristosom ɛna aba abɛma abosomsom akɔfom saabre ai wosi sudua kristosom ama abosonsom akɔfom ene san ne ho ana sɛ obi wo ho a ɔkɔ asɔre nanso onye kristoni watemase ɔkɔ asɔre nso onye kristoni yewo kristosomfo omo esom kristo ene na yewo omo a omo kɔ asɔre so yebe dan ne ho obehu because yes dua no na ba na ekire dua kro aha nti uko hu mango a eso ankada aha nti ebi mo ntade afita na omo hye ekɔ asɔre but susuma ewo no anase ne gidi a ode kɔ asɔre no mpacho ebi ne ho onye kristo ni adenti na na ama abosomsom mo makɔfo wo se de adenti na numum na ama abosomsom na akɔfo aha ama abosomsom akɔfom ne san yepe nipa a omba beta yechi na ya sombosom no nso asɔre nte no ɔse da bi ɔnka ho na wayi ne ho afrem ya me ne won ya adwene kyerɛ sɛ sɛ ye wo freedom of worship ɛyɛ Ghana ha obia wo ne ho kwan sɛ otumi som a wo pɛ ɛyɛ no korɛ kramosom wabosomsom ne wo kristo fosom endempo ne wo China fosom sa buddhism ne sa ne manema ne nyinaa kora no ɛna ne nyinaa ɛba ye man mu obia yɛ som a obi ntumi nsi obi kwan ɛwɔ ne som a wɔsom ho eti adan na wo bɛhyɛ obi sɛ onjae ne de na ɔmla medi mu de akyi sɛ bɛyɛ no no bɛdɔɔso me pacho enye ohye because wa ohwe a nema ekoso ewo wiase mu no ya ye eyi abosomfo no ye kwanim ye do ye hompo sene akristofo yes ye do ye hompo sene akristofo yes and me den sabese ho a metimi afre me nyanko bosomfo se bra na yenche na yenum ono so onum a ogokofre ne yonko se bra na yenche na yenum bibi wa anom bra na yenyina enka ho na ye de egide echi atachi ana se yenyina ye de odo aba ho na nie ewo ho no wo de be ma me so nie ewo me ho no me de be ma wo sana kristosum tio kristosum entesa kristosum tesa entesa se omo ye odo didie ato nsa afra ye ho didi metimi hu nsa pa nso omo free asori den no mo pe nie wo wiasem na ye no eno a no mo ba be ye adenti na wo kasa ne mo ye nie aha ye kumu nkoko a ye ne omo nyina na eche na ye mfom so sebosomfom be kuma akoko enye mfom so na se obi beye bia na wo kasa ono no obeye nti ono no ni kristo som na nye papa de me pa cho niam ti a me kasa no se even asori ana ye kɔ no obi oho obehye da atontoma foforo enam oni obi ntawantawa na se oni obi anye agreement kakra bi obehye da ato ntoma na odi ade ni yonko netem okay yes ewo asori dem sa bebre nti se o sa nipa no sa oni ntoma no ono be ne den ono so beko baby ono be ba ye hompo aba be petumi no no so anya ntoma ese ne wode ya no nti wugidi se abosomsom atoda ya na awudie ne etirmodin bi ewu oh yeah ewo musa awudie eni etirmodin sem ewo abosomsom mu ni nyina ana sere mba so nya ni nyina but ewo limit bibia wo limit adenti na wo kasa ewo mu wahunu bi pen se wo ye se be hu se oh sei na abosom no tumi ye sei na nyonko bosom sum ni tumi ye enti metua aka se awudie wo abosomsom awudie wo abosomsom nsan me pa cho se obi how ewo abrabom na se wo de baya so ye se yen yi ne mfiri ho me pa cho
prekope say you betimi ayi na afro because eno enka wo di no ande na won spare nipa na wo de som ni ekude di kunipa yen spare nipa no na say Christosom yen kunipa wo mo ana Christosom me because me nyo Christo no ntimi hu say ye kum nipa wo Christosom because obi wo ho say okọ asori mo na ye ko preachi ye kanya mesem na say abetia wa hwa obefa ho adwen saa na odi akọwum okay me hu nipa bebre say ya preachi semina tia no yes e dey abona kutia na ma adwenjen teka abebo no oh yes ma hu bebre ya se wokọ bosom ho na akọkọpẹ moa abosom ni bi saa na meka no ma me ndi kan mi sa we yansa abosom no yese o muti sedipa Mr. Benyane wa hai sebi bia opema meme pensa the producer onum wi me director bia ono so no otesei saa na tie se e wa abosomsum se ne obia suban ne na bra bo se ne tie saa na kwa abosom a tie me pacho endesa bosom bia ya bosom ne se bosom bi wo ho a obekunipa bosom bi wo ho be din se obekase wo kunipa ene de ewo musa se bosom bi se o di obi no onye dabi onye but etobre bi se ya ni brisem bosom no anka san be hye ba wo se me pacho ne ewo ya no jai so no e be ka sa kire o even one ka san wa dwen be kire se ne me yi enye emwa bosom no na e ka kire so no e na be ka kire se jai na se wan jai a ne betu no nye sinya se bia wo hye se no se me kire ne se bia me de Mr. Benyane akobosom wo se onku no bosom wo ho a nye ne de no se okunipa obi wo ho so ide na wo ba yen ye ho na ha de mo ye bosomfo wo bosomfo yen ye ho ne wo akomfo ahamomo wo abosomfo yin nyina so ye abosom ya okay but akomfo ne se wo be ma ye wo komfo a utumi etare ne nyonko bosom ne ba utumi tare nyonko bosom to no wo twi no te se ne ya ye sei obi ba no kokom no so a osim pacho ma me wi obi osima me jot obi osima me nsa obi wa na bosom ne pa obetum nsa gra wa kro benum ni nyina afu ne ma me ka se ebi suban ne yes te se yenye de wa ha no na ma me ka sa no eti obi ba se kuna ye ne de a wo ye no onku no it is hamom because omo de no yeso no obi ane na bosom na eso no bosom bia ne to me limit yes ene de wo ka Matias ye wo ka no na ma asem no ma ante na ase yente because ene na wo ka no akonfo ebi motumi num jot no tumi ma na tumi ebi tumi num wi no tumi ma na tumi ensa no ama no power ewo mu saamom obi woni de ba nuro no tete ono do bia woni a oyenti eyesu a eti omu se me de asei ni wutumi ko ba bi ne aka kire se ko somasi ha na saa wo ho hawe de osomasi na ebetumi aboa adan na wokọ na se osomasi boa wo wi a yesi afie se ne o ba ya afa bia pia water ba ko fabra fa beda ase ya kan ye nyina nhyehyeye no age atum enso afe no so a na saa bosom na ba bebo wa werefiri wure mfi se bi obenya kwan akun me pacho enye bosom enne bo wa refree yesi bosom no bo refree me pacho debi bosom kan se watida mate atisem but bosom enhye mbo wa refree bosom ebuwa nipa na obuo wia e wose onsamra na beda na ase so wan beda na ase enye bosom na bo wa refree me pacho na ye wan kasa ebi anije buro so anije mu so ena abrofo se me abrofo where the be say greediness okay greediness okay say ungratefulness say wanya wie bosom no enitumi bia obetimi abaye obibi nti
se wan be da se kra de na bosom no be ye Mr. Benyane say esumi wa wo mu ache kakra mm we hye obi bi saada se wa mo tumi bi aboa no wanya sika no se after all de be mawie me nkɔ ba bia biem se bi ahomaso ne saa edufuru pesem no obeka sentiment nsan nkɔ daase me pa cho bebre even ya so ye mpo ebi tesi bebre if me kai na say ya obi ese ni misika se me san koye ma no me ntwa no Mr. Benyane se bebre na se ebu na wo kɔ so a na wo subscribe na wo like na wo share eno na beboa na se video beto ma wanya bi ahwe ye twetwe nkomo efa abosomsom kwan yo mfa so ye wo mu ndwuma ene se yampa se bosom ne bi tirimu aden ebi suban no etese eno ne ye twetwe nkomo na wo ka asem na me ka oh yes me kai say na say ya obi ese ni misika free eyi Kumasi Salaga okay but this time Kumasi oba ya mpo na moto ni moto no mpo nye moto anu yusu na nye enye oba say yambo ano na okwa obedi lotu o pese wonko di lotu na onu onfanya ajapade okoduru ya nche bia na wadi lotu ampanso na nanum abo ano wadi lotu wa toka afoforo sika na mu oduru wa toka afoforo they say moto dada na wode bae no wa jai na obohwi ofri Salaga ediko Kumasi o se Salaga de se car business en shada ni ho nti oni Kumasi se okoye trotro na ebeboa no ampanso etumi no da so di na echi eboa no pa tumi no di na echi wa sa toka afoforo wa se dan aya ajapade bebre oh okay oh yes afi oh nya afi o me say afi so okay afi wa jai abososom no wa ni refi say aha na ke say enye bosom no na abona refri ono ankasa ungratefulness ke say ehia ase no oyare ye secondly ne yere eyare ye ba yare no anjai no ne yere so de anjai no nti watonka first one still Ankosiaga waton second one anye yi e o so we den efie na wase no we den o sa ton no so moto ni wan ton nesi wo so oja wo Salaga ye kan o keka ba mo oja wo Salaga na okoko Kumasi na obotrotro na o ya wa ya japade ni nyina che se efie kura wa mbesi wo Osi Kumasi na se ha de aha nti che se ni bibia bekoso Kumasi wo no ma nti na japade nyina watonton ni nyina hwere no ena wasaba back to Salaga nti obi eka kire nse na Salaga no na ajo ba na awoye o si no obi anime se mitwika matoka afoforo nso ide ama obi se won trotro masifi nti adwomo no ekoso afi ni nyina o se enie medi ubeko bebi na ton saa niema no e de hwe na omu ho aton ana se sida na ya de still na da so yes da so o yare no da so o na nipa no se ode ne beko bebi na o makoye nhwehwemu oko ya pe asema okonfa no eka kire ne se ana se obisani no eka kire ne se uru efi se wako bebi se o pese wo ye odefo oti ho sa o se an okai se na oko bebi se o pese odi loto na on fanya ajapade ampa so odi loto na odi ajapade o se odi nema bi baba betuaka o besa se wakotuaka o se de bi o se okay we na e wo se nka o ka se o de kokoda ase me boa na o se an na yentem na pesa nema no na fako afi abusia no eboa no mane pe nema no e ba abeda ase e na wasahye emukina wasahye eye na foforo te se o Kumasi wasan start ya o san abone bra afi na wahye abrabo no wahye ase foforo eti bosom no na ma saa kwan no to no ma saa de san free ne nsa na me pa cho an bosom no betimi ama mpa cho
Mami shasi mfiri baby. Obi ba mo nchen a mo gye ne de yi. Me pa cho sika. Sika ni akoko ene edika. Sika no mpo enye charge mbia ebe charge wo. Coin keke a wo de beto. Ye na nanam abele so asem na akan ya na asa ne. Ye na nanam mbra so. Ehye ase afri coin. Coin bi e na wo de ba beto. Eno mpo na endru friends ai. Si de ne kapre. Ye na nanam mbra so sika na wo de sampo ani kobo ni. And still cry and shada and yesike bia. Benu an se wo akoko. Fine. Because emli bi me no di nkomo wo ka kire me se mo na nanam amfa tumi na ama mo se mo mfa mpes kan yi. Nti mo ye modwuma na no de tumi no ho se emfa mo anipa. Yes. Eye dan na so bi ba na se mo anje ne hwe na mo boa ne saa kwan no so. Se ne wo kan die se ye kwanse se me die na se ne kora enye sika bia na mo. Ne kora still enye sika bia na eji. Adan na nipa no ko na ye mana na mmom no na wonfa sei mra wamfa amma mum na abosom na yesan me pa cho nipa ya ade a osayeyi saa nso na etie wo abosonsomu bosonso ya ade a osayeyi enti na ye hwie nsa egu bosonso enti na ebi wo ho a ye de bese ene ye ho adwuma yes ye de moja ene ye adwuma enti bosom na ya ade ama wo moja no wansa fa mra no ensa no wansa fa mra no nti ebe ye den etina ya no mu ani abre no visa me ka se Yesu Kristo kura sa akwatafo ne ade na wo mko yo mu ama meda na se no kura no me ba chon ka me ya ka sa asem no mpo se bible mo mpo se e wo se nipa ya ade a wo sa yi nti ye se enkro no mo wahin amo wahin se ba ko no ene sa ba ye no se o wugidi age wo nkwa nye sa na Yesu ka ye nti sa na bosonso so etie Mr. Banyane ne no adwetwen enkomo no ye wo balai ye somba ko a brofo ka se be ka se traditional religion emu mpanifo no ba ko na ye wo ne nchen a obiebie niema eni so ede kire ye nye ne se sebi ye kire ne kira kwan se obi nko ho na onkonko pene mo a anase obi nko asode ba bi nkonko pene mo a emom no ye manipa ehu se ye som no ye de anase obi som ye de ne bibire mu de no bosonsom no ye wicked etesen wobamu a ehu anase etesen eno enama ye hwehwe nkomo no na me koso aka wo se wobekọ ase ho no subscribe no like no wa share se be ya ye video beto ho a obenya bi ahwe akasema kakra bi ne de adwumadie no de aba awie okay Mr. Banyane abosunsun enye hu dodo fi se yen ya ye wachire no ye hu mo se wo ko na moja bi kura kwaya to the sense afi de akisa wo de moja na eba ebi kura aboa wa hyese no nka ne obaje wo bewie no se bi taade bi ye se ye se wo se ya ne akisa wo de wo maame moja aba akisa wo de obabi moja aba ansa na abosunsun nye hu dodo me pa cho enhyeda anye hu sa hu na enhyeda anye hu sa enhyeda anye hu sa mo a moti enchen no mo a mo wa nchen no na mo hu se hu bosonfo bia ne ho abaka se fa wo mame mo jambra na se fa wo ba mo jambra Mr. Banyane e pa cho ya na mabisa wo se unti bi se yesi obi ye boa ne wie ye no o se didi ha no nti ko fa wo ba chisi ku ai na sa nipa no onyo bosonsom ni ebia ne de ne sa ye different honhom foforo no honhom foforo no o di afri bibia ba na bosom de se o be shada ka se fa wo mame mo jambra fa wo ba mo jambra me wa ka onye sika ho ne bedi onye sika enya wo ba na bedi enya wo yire na bedi enya wo nkola na bedi na yese fa wo mame mo jambra fa wo ba mo jambra nti onye sika na ho ne bedi shada anye hunsa enye hunsa mo amote nchen no ena hunse enye hun ba ye de enye hun because adwuma na ye no eye nkokonko a mpanchi nko a enwen nko a adwuma ena ye eno ne moja amudi eno ne moja ankai wo se busum bia akra no ye de ema no yes eni kwan se wodi nipa moja beba be mabosom eno eye som foforo eno anka abososom hu nti abosonsom nye hu se ne ye ka enye hu sa obekwa bosom ho na obe boawo makofoforo makohu bosom no
drone be ka se process no ete sen se ne wokan odwan wokan ponche wokan akokɔ every ban ne de odwan na eye every ban ne de akokɔ na eye every ban ne de aponche ne de eye pepa cho abiri ni abiri bia ni ewo de beba no ni asema wo beka no eno a na bosom so be ya amawo afi oyema wo so a ni ewo se wo de beba no eno a na ewo se famra na embom ye de no se abusiafo etan wo ewo fie se wo watanfo edoso wo so oba ye beka che se fa kreman famra because se your friend is saying chief of friend is saying me patcho nya kraman nipa okon wiram ekope enam obofo ekon wiram se kraman edi na echi aha nti se bosom no ekwa akoya adwuma mawa okwa akwachi watamfo na amawa kraman no e na okode kwa akwachi ena mom the secondly se obi wo ho a onni awo opawo hokran ka meba ho opawo eno oba yesi odwan ena ede ye odwan so a wo de beba no odwan fita because yemfa bibia enye nka odwan no ho ne opawo no odwan ena ede ye eno efri tete ye na nanom mbre so ene de yaka to ho but apart from that na wo so kan ponche ne akokɔ nso bre ben na nso mu use mu de akokɔ na de akokɔ de abreni abrebia oba na se woni akokɔ kora yes apamo se kope akokɔ bra okay ai yes apamo se kope yes apamo san wachi na kope akokɔ bra because akokɔ no na ye di behun se emusuo ewo wo ho anase emusuo eni wo ho ohun ye kronkron anase ohun enye kronkron ohun ati anase ohun shadante akokɔ no na edi behun nti akokɔ no kra yekum na yewo se de akokɔ won sama o kire ye ebi ho ntafo ewo wabusiafo wabusiamu ebia odidi wo man ntafo ye de ye siesie ntafo odidi wo man ntafo odidi wo man ntafo ntafo wo fie nso de be den wadidi a wo man se ya wo wonni sunsom no nte no wonnim ne yemeka ewo mu se ntafo ete se boso ntafo a yawo won omo te se boso sa oh yes ntafo ete se boso nti oni omu ofie a eni se odidi ja won odidi ja won ewo mu wo mu a ye ewo mu wo mu a ye siesie ntafo se de siesie boso mo no sa oh yes ntafo amuni wo kurum no ye oni omo tifie no ye se oni omo wo kurum oni omo tifie no ye siesie omo emre bi wo koduo baara kra ise ofra wom so omo nni hokra ye ase omo wo fie ho no mo ise o de ko wom ho omo afiri mu no se wo ntafo no mu wu a omo wu kra so omo saman e wo ho mu sie won fie ho ye sie won fie ho ene wo tena te se bosom yes wow adentina ntafo te se bosom a omo ye de nkomo no beba na wie adentina omo te se abosom a ye sie won fie ne ye som won wan ye sa nsusanso be na wo pese nka minim se nka ye wo yen de anka ni petuo na mo ekobosom ho a ye kire se na ye bibirim ye som na ntafo a omo wo fie de ntafo omo fie no ne nti a metse omo te se bosom no ada nyame e ma ntafo kwa okay enshira okay enshira nti ye som no e wo se ye som ntafo se de ye som bosom ya tena esiesie wom se bosom e no no so a confirm akokɔ tuntum e na aponchi tuntum e na edisiesie wom modisi abusuafo ye beto aso e wo part 2 no so midin ya ne Kofi Amogyansa wo cha mobo ntutu me ne Mr. Benyane e na ye twetwen nkomo no ye ba baabi afre ho balai baabi a ye di nkomo no edro no wa kire akonfam tuntum akoko tuntum na aponchi tuntum sa ne ma ne de ntafo ho adwuma
yɛdan yɛn ho na wakɔhwɛ part 2 no part 2 na ase no ɔbɛkyerɛ kwan yɛ mfa so de saa dwumadi nyinaa ɛyɛ de siesie ntaafoɔ yɛbaa yɛbɛtoa so midin ene Kofi Amogyansa Ucham Obuntutu me name Mr. Thomas Benyane ene twetwe nkɔmɔ na wɔkwase hɔ na wa subscribe na wa like na wa share abidwa bia wanya bi ahwɛ yakramo